wa wani tua nya support TV de amamre ne amane na ye kire wo se de be ya wo behunu se de ni nyina esitie se de tie no ene se mpanyi se so ma review krom hina ben a wo yira dwobo ase ene me do be pie tre de ahemfie ene ne nana duplicate otoso miensa odampa mu a ye behwe ne yakora na chi kwakwa midia ne nana dom faji abo ye tre de be mu hene ene kasa yi ye tumra ne akire sie nti me kire ne ma kire mu se nyansa pode mane na ho a ne ho na behu amamre ne amane das
Number 1, Mahima Naima Waha, Asante Mampon, Mahima Nana Ejakuma Tiffy, Asante Mampon, Mahima Brito Danketu, the Shakron no Owaha. Now sound Kese, Bontefo, Sansi Bontefo, Ehne, now sound Kese, and then also Naniabre, Amabrem, Nemame, and Air Cray. Amamrim and then Nana Mame and Ekre. Sanso and Otumfo, Samai, and Nasa Kwaku, Onoso Ewaha, Nana Safo Ajamai, Bauro, Ehene, Nasafo Ajamai, Bauro, Ehene, and then Nana Ewaha, Sanso and Amafo, Mahima, Nana Equia, a free out Tosso Miansan, Ekre free sound out Tosso Miansan. Manfo my man Cobain Ehene also Ewa or in Cassia Yura Yamaquaba Mamuni or Sanson Kobe Eman so Ewa and Nananum and then Nanama Emanum Omo Ebwapa Wabra Omadiana Najubikete Wati Nananum Ewan Shadow Bridge Abo Amodu Pancasia Etutu Bamu Bamba 4 Watuapa Mutu Ama Akrabo Aka Najubikete and Natra the mine country and Asante mine Esusua Omuntimi Ensu Omonum Dadia Boam Yamananum Yana Shade Amomunina Mo and Yo Nananum and then Nananma Manum one yana and one Ebwapa and say Omunia Najubikete Otiasia no yatra de Hene and then Okwekra ama nananom atrase eye no dotiye yewra ewaha sanso ena nana amwanima dede adanse manhema enono nana amwanima dede adanse manhema ene na waha yamanmu yo nyamehyan pa emana kwaba sanso ena dade so aba ehene dade so aba ehene ono so ewaha etuowura Kumase dade so aba ehene enono etuowura ene ono so ewaha sanso ena katachie adubofo kwaw otumfo jase hene enono katachie adubofo kwaw otumfo jase hene ono so ena yebu abasa ono so ewaha abrempon amahema enom ene amahene nom besisi nananom anan ene otumfo abrempon ene nananom ayade pa wabra adofo ne ajamfo Moshe Nyansapo TV womo ababa abeboa wabra na amana na adwubikete na kwankwaja ene ne dotiye ekwaso brekum mahema ononso owaha obeboa pa entiadofo enya samketo akura se de ohuno wafidie no eso no enya samketo edom na ensese ka kira kra nananum ayade pa o mahye na adwubikete enemonyam mahye enemonyam wabra ne dotiye ekwaso yamanananum nyina mo eneyo yamanananum ne yo na amamla ne amanem no club ya wiemfia sante kotoko ina sante mewra ono ene besie nana hima etwato kura asante mewra esie na hima wia obie ne ho kwan se wobetimi de adesie de aba enti enchepi akabe simabe num na kura bia sante kotoko hene obaba besie na adwubikete eye trede hima ni obaba besie no mpani se opani dwale wia na enso asa sabre nanan mo apajawo mo dona so hene wani kunani wano na saya mawre ajuso mawre hene nana foni okese ne mawre hene nana